say managing in tough times or say yere toto niema ye wo emra emu odin emu abusia for yewo adom ti na otwe asan akọ abeto yembio yede enchia sonko edema munara kota munara ye hwese ye managing for the master till he comes and I say ye hweso ama owura no kosise obeba ene na otwe mu no adusua etoso dubako na yede bro no wohwe adusua no atifi asem na ose rototo niema yie wo mre a emu odin mu yetwe ho abasisia ba oni pa ye dey wuntimi ntọ na wuntimi entom empo kom bi yan se beto bi enu bi ye parisika no se ye de ko ye japade ma kura ye yo no ya dwen mu kura no entisi afefo de bi ye wo japade bi a yen save e wo heaven account no ye besan ama munyina akwaba bio na fe ya sa chia mo stronko kwan so sa kote munyara se na medical aka na ye hwe managing for the master till he comes and I say ye hwe so ama owura no kusise obeba na otwi mu no ye wo adusua etoso dubako wase retoto niema yie wo emre a emu odemo no kwasem se last week ye hwe adusua na etoso eduno hwe okwan a ye befa so na ye koya homegye mu a se ne ye betoto ye ho niema yie na ahogye mu no ahomegye mu no enye suahunu a ye mpene mo be suahunu be anije ede amaye maboafo no boa me ede sa adusua no ede bremu maboafo no asa aye krado but answer na no mamemfa asida PC mfama TVN TV Ghana sanse omna omoboa ye masa adusua yi ba bia wuti ana se ba bia wo hwe mfiri biara omna eso ya sene timi disa adusua yi ede bro de biara da sene ya etie no TVN TV Ghana no eye ankronkro dwumaku a wafa TV adwuma de atom so no mobo nyankopon asem ho dawro de ko wiase afa na nyinara enti se wo mo bia pese ode boa TVN na ye de omo number na ebeto yemfoni na nifa na frɛ obi baje so na fe mu akakra bi no wonso watimi ade abo mu so wo hwɛ wo YouTube nso a besra se obe subscribe ama ye be hu subscription button no umia so a adoma no obehu se de bia di video beto obia no na ye first a wonsa ebetimi wonsa ebeka na fe de bia ye no atimi ayesa adusua yi maboafo no aye krado me fasa akwanya so na mayo makyerem na fe ya hwe ya adusua etoso du baako no media mosomfo Bismarck mensa ene ye wo adom me wo elder Dr. Alex Collins afa ekame ho ewo ahase elder ye mo akwaba great me that say and then so what me abeka ye ho ewo hase me ko manimo a elder Kingsford Diabo man so enati emfinfina elder ye mo akwaba great me that say and then so what me aba na fe me ko echi no ha pastor Jafet obisi amankwa ena ewo no ha na ye ne pastor na ye adwuma isa na ina mse pastor yiram kakra nti no ndi krompo ya yirafie no pastor ye mo akaba ejesu ni ya de ye da sendency ese hu hase ya minchira mo se mo kura dwuma ya de pa se ye tun safro watimi aba enim se modwuma no dosun but wonya kwan na obegwa ise na ye ni asopa edase great abusa for babia obiara no katwani na mema Elder Kingsford emmo empire emaye nyamtumfo omaya bo anim biem wadom no humobro hu ne esre samre mra ona mo adom so be kyerɛkyerɛ wasami ma ho konkron no make hu o be kyerɛkyerɛ mo bi yakoma ne ya adwemu yɛnte wasami ase na fe yemfa mu aba ye de bebo ye mbra na nse wiase na siesie nso ama nkwagye dan
kɔso hyira yɛn yɛne yɛtiefoɔ ne yɛnuanom a yɛsua adeɛ wɔ TV so YouTube ɛne social media obiara obɛtie saa asɛm yi papa ho nkonkron no ankɔ so nyɛ ho adwuma mentie no kwawo yɛnyɛ asɛm no yɛfoɔ nhyɛ odi animuonyam yɛsrɛ wei wɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen. Amen. Great. Yɛhwɛ adusua a ɛtɔ so dubaako sɛ adusua yi na yɛhwɛ a ne yɛbɛba no na ɛdi na wie yɛ koraa ntina yɛduru adusua no mpɛmpɛn so a yɛde kɔta no ɛba na wie ya no ɛna adusua no sɛ yɛtoto yɛ nneɛma yie wɔ mmerɛ a ɛmu ɛdin mu nokwasɛm sɛ yɛhwɛ ewiase a mpɛmpɛn so a ewiase a bɛduru a yɛbɛka sɛ mmerɛ mu ɔden paa mu bi ɛna yɛwɔ yi san sɛ ɛko na ɛkɔ so bebree mogyahwiegu ɛkɔ so bebree dwamambɔ ahodoɔ na ɛkɔ so bebree atorɛnkyɛm ne esi wɔ teki ne siwia yi ankasa yɛ ne tua na ano yɛ a ne esi yɛ yareɛ ahodoɔ covid de ne deɛ betwam yɛnim ne ɛsan ɛba a yɛhu baabi a yɛde eti ɛfa amanyɔsɛm prɔyɛ ne katase hyɛ ɛna adwiri agu yɛn so ne ne keka ho bebree wodeɛ no to nkyɛn a abrabo mu kɔden na yɛtete yɛ mmaa ɔmo aso ayɛ den wo kasɛmɛ nkɔ ha ɔno sɛ hɔ na mefiri yɛ bɛyi nneɛma bebree yɛhwɛ sɛ yɛagyapadeɛ yɛbɛbɔ yɛagyapadeɛ ho ban na afei nneɛma bebree na yɛhwɛ wodeɛ no kora mpo nso kyensɛn adeɛ sɔre adeɛ yɛbɛdi nea yɛbɛhyɛ baabi adi yɛtiri bɛto kɔden na wohwɛ wiase na mpɛmpɛn so akɔkɔduru yi na ɔkasɛm ne sɛ yɛtete nneɛma ɛnkɔ yie ɛka amene yɛnhu baabi a yɛdi eti bɛfa nneɛma bebree na ɛna trustem no anasɛ adusua no ɛde ma sɛ ɔkwan bɛn so na yɛbɛfa so atumi atena ase abrɛ mu a ɛdin yi enti yɛbɛhwɛ afutusɛm a trustem no ɛde ma yɛ ne anamo a yɛyɛ akristofo yi bɛtumi atui na mmerɛ mu a ɛdin sɛ yi yɛbɛtumi ayɛ ahwɛsofo papa nso ama Onyankopɔn ɛno na saa na wɔtwe mu yɛpɛ sɛ yɛhwɛ yɛnka abɔsɛm no yɛfa afiri ɛnwom ɛnwoma no akyire ɛyɛ aduonum yi mu dunan ne edu enum no ɔse bɔ aseda afɔdeɛ ma Onyankopɔn na tui a wabo adeɛ ma nea ɔwɔ ɔsorosoro no na frɛ me hia dan mu na mɛgye wo na wahyɛ me animuonyam amen. Amen. Great. We ne nkabɔsɛm a yɛde wura yɛn adesua animo nea afutuo a ɛdi kan ɛwɔ saa anamontuo yi mu no ɔse putting God first yɛde Onyankopɔn redi kan yɛnhwɛ akenkansɛm bi wohwɛ a anka ɛbɛyɛ the whole of 2 Chronicles chapter 20 verse 1 to 22 no but meyi mu na makan na yakasa ho na fe yehu sene esitenti so wo kyerɛsɛm na abusiafo fa 2 Chronicles chapter 20 verse makan verse 1 to 3 no ma huri akan 17 na fe makan from 21 to 24 no yehu ensama ɛhɔ no mama mabugafo no akasa ehu enti 2 Chronicles chapter 20 verse 1 no eba no or saying sometime later the armies of Moab and Ammon together with their allies, the Moabites, invade Judah. So messengers came and announced to King Jehoshaphat, a large army from Edom has come from the other side of the Dead Sea to attack you. They have already captured Hazon Tamar. This is another name for Igedi. Jehoshaphat was frightened and prayed to the Lord for guidance. Then he gave orders for a fast to be observed throughout the country. So kind 17 or say you will not have to fight this battle. Just take up your positions and wait. You will see the Lord victory. People of Judah and Jerusalem, do not hesitate or be afraid. Go out to battle and the Lord will be with you. And it may far from 21 to 24 now, or say, after consulting with the people, the king ordered some musicians to put on the robes they were
they were on sacred occasions, and to march ahead of the army, singing, "Praise the Lord, his love is eternal." When they began to sing, the Lord threw the invading armies into a panic. The Ammonites and the Moabites attacked the Edomite army and completely destroyed it. And then they turned on each other in savaging fighting. When the Judah army reached a tower that was in the desert, they looked towards the enemy and saw that they were all lying on the ground dead. Not one had escaped. Amen. Great. So me bought the Mekai na tofana the whole of 2 Chronicles chapter 20 no yes Jehoshaphat na fi na wabedi akonwa ewo Judah emamu na Edomite for ne Ammonite for akom ho abom say omoba beto ahye omuso. In fact onya message no krampo no manya capture kroni bi, but the first na chosam na say oye say was momfa muada na momfa empaibo na ofro ma mu nyina na onyankopon hu mbeti esi ba koso Zakaria ba ye friend Hazel so ema ohyemkom se munteki mo okon na mo kono momfa kukudronko na mo mamomfa tu mamomfa ajan mo de monko onyankopon na nkasa de ebedi manim na mo bedi nkunim ampa. Jehoshaphat efa singing ban for no fa kwafo e no fa kutet for kakra de ka ho e no mo de ko okon na nu omo anto ajan omo anto bibia onyankopon ma wo mo ba beto ahye omo so no etehye omo ankasa ho ekun omo ankasa omo ho na ye be kase satam no ni mu aye den ama Jehoshaphat se ne ye kase enema mu aye den no ye hwe anamo a Jehoshaphat tuye no afutu ben na ewo ho maye ene ye nyamso. Your menu Bismarck. 2 Chronicles 20. Assembly on a very powerful. Yeah. Now, what the two penyan samoa, it doesn't make sense. Say, Ami abisi chiwa. Na nipa ya koko ene singing band for ne kwafo. Omo the assignment no moto. But the most important lesson you better pick it from the text how can I say. One say Emra Jehoshaphat or your hini who say situation or a difficult time and yes you district you. Yeah. A call beyond na hoarding. When you are obetim they are facing tokano. Dear no ye or tene ne eyes to God. Now call nyame hono. When nyame instruction ne by no ne different from the nkanipa ahoarding and any penyans and bayo. But of far when nyame dear no dear ne see in kunim dear by. And the question is say Sa onyamena would deliver Israel for that was 2 Chronicles 20 no. Or no need the same God that or now and no different. Right. And you and I know say the answer no said the same God. That's right. And it tells me say through difficult situation, that's a situation no one say a borrow wa ho den so then you must turn to God. So turning to God onyankopon be ma kwan a obetum de afa situation no. Na mommy famra adisua yesua the whole quarter drew this week dear no so. This quarter nyina yesua stewardship say ye manage for the master. Nti management na ye manage no anya ye ne manage ma ye hu obi na ate na adwuma na ode adwuma no ahye yensa enti so what that principle na say first principle say we manage for somebody resource ni nyina ye nipa no ye de ode adwuma na ahye onsa na then udru situation ye difficult situation na enye wo na eso de wa ho den fight o come back to nipa no na wa boa wo enti adusua ni nyina no onyankopon pay attention or pay attention all the years about tithe offering we nyina no onyankopon person capture your attention not direct your attention to principles and what Bible more a boy emulating face challenging times and it's all don't want to nyame so now we understand the principle of God first. So situation is tough cry and I'm say onyankopon ayebida no one who do team di tough situation so no obe relax. That's right. Say odon ho beto nyame so. Great. But that's it. My name is Pastor Kakro de Beka Jehoshaphat. That dog I say now just to bring it home because I say that dog you know. One say nipa that's anyone way. Bibi etu ye bia ye natural reaction no ehu ana se adwentanta anu nti no yes na ne nyame adwen kra na fiitim
nti memfa ne sɛ ɛka kakra wo fie na wayi wo tithe na wayi wo offering na waboa no sɛ bia memeda du a wode bɛkɔ asɔre na nea ɔde ne ka aba abayi no ho ti sɛ ɔbɔ ho dede ne no your natural reaction ɛne sɛ wobɛpɛ biribi ama na sɛ wobɛpɛ biribi ama no wafiw so akɔ na sɛ ba ne sɛ nea ɛwɔ hɔ no ɛyɛ wo tithe no offering a your natural reaction would be say me de me mfa nyame sika ekura nyame te ase me fa ma no nko what I say na me so no at least masumo ndwome whereas it could have been say nyame sika wo ho okafo no gigi me de but make keep nyame de no na ma pekwan bi so ne na kasa ama na temase na ma gya ma nyame ahye ne ho anuonyam we flip the coin. That's right. Now fear no. Yama be second. But it being a two Jehoshaphat were hard. That's right. Jehoshaphat could have say because okay verse 1 say in Krumi and San na eba no so no. So he could easily have gone to sign a treaty be say with the okay metiase Judah dey Yesua. Nti bia mo de mo man be ye de ekru no fa kra be mamo na fe yeso nya asomdwe ba wanye sa okai say Israel kru no nyame kru se ahokyera ba nyame ho na yekọ ne akosere nyankopon ho akwankyere eno nti no ye nyina no ohawa emu odin beba yeso enema mo odin ebeba yeso se de base den a ye ngina ma nyame se ye sika semu se ye ya warue mu se we nyame sun mu God should always be first. Ye manyankopon edikan a onu anka pebe kwan papa amaye esenti nkunim so amaye. Great. Madam wase pa yenko ye nimu abusiafo se na ye hwe no se ni edikan no se pese yetna emre mu odin mu a ye fa nyankopon ye bibia na montuo bia ginasi bia besi biara na ye ma onyankopon anya first regardless of the situations any circumstances that you find yourself no God should be first. Jehoshaphat na ko betimi akosan ni treaty nanka but wose da bia mompaye na nya akonkyere ampa so sa principle no ne manitimi ye nkudimdifo great ye nto aso na afi ye nhwe o say ne tosumienu so trust God not your own resources and also ye nhwe David so ye something bibi ho ne mfa contrast oni Jehoshaphat die no na ye nhwe ne e ho no so chronicle ho na First Chronicles chapter 20 verse 1 to 14 about me kind verse 1 to 4 no mahuri akan 14 na fe mabo ni nyina tofa na fe yakasa First Chronicles chapter 21 1 to 4 no say Satan wanted to bring trouble on the people of Israel, so he made David decide to take a census. David gave orders to Joab and the other officers, go through Israel from one end of the country to the other and count the people. I want to know how many they are. Joab answered, may the Lord make the people of Israel 100 times more numerous than they are now. Your Majesty, they are all your servants. Why do you want to do this and make the whole nation guilty? But the king made Joab obey the orders. Joab went out, traveled through the whole country of Israel, and then returned to Jerusalem. So kind 14 now. So the Lord sent an epidemic on the people of Israel, and 70,000 of them died. Amen. So we'll share the story now. Ewo honum na sene akinkansam no eshase no obonsam eprim David akoma. Man ye say was say okenkan Israel for na fi watimi ahu army no omahoden almost strength. In fact akinkansam no eche say Joab man warn say that be there wo ye na nye nyankopon na approve say ye wo ye no okoso a in fact okokan ye ma statistics no ma say na military no be 1.1 million na emu no Judah so be 470,000 if you acquire census no nyankopon ani anje ho enti e ma to renchem eba Israel for so for David asodin a oyeye
Yenhwe David ene Jehoshaphat yen contrast your more in terms of say yede ye ho to ye ho so ebre ho emu aye den no adusia ben na ewo homaye see a story a kind free Second Chronicles the kind for David hu ya unsemra Jehoshaphat hu se nipadom no eso sen o nti hin na wo se ode na re ana se wan na wo se ode na re ehim to ma mu ni nyina ya akonchene e de mpaibo ekwa awurade ho na se ode no ho ato onyankopon so nyankopon na be kon ne kon no ama si ehwe David ne Philistine foi ekon no abi na no omokon but David de no hoto nipa anwode so that's right and nti wose monya da mo kenkan nipa dom no ni yehunu nipa dom ayewo aye de bekwa ekon nanso awiye no anwie omu yie David no ekan in Psalm 146 verse 3 ho was put not your trust in princes nor in the son of man in whom there is no help. That's right. That's so ahayi no kansa na obeka sa asemi na ohunu se onipa mu no emoa bi ani ho awode bi ani ho awode no wa awurade so. That's right. Then na Jehoshaphat otimi multitudes a omo eba against them no Judah no. Yes. Omutimi edi nkunim na David die de oni Philistine foi odi nkugu ni nyina no egina se wanfa no ho anto awurade so odi no ho to ni nipa omo no akode a ebia na omo wa ofise nipa no doso a ebetimi adi nkunim saa so na yenso enemirim etima yen awie mirim kwa ben ye befa so a ebetimi asiesie ajapade a na se bibia onyame de ahye yensa si ehwe enoma kutia ye no edoso bebre empo yemfa yesikasem ebi adwuma asai o bills tua o nipa ofia wasa oboa wom obi bi yare ayiaba ni nyina no ede wo kwa adwendwim but wa ho odin mu ni onipa sum no nim se wontimi enko saako ehe na wasa okọ awurade mu na wasa da biara ye de ho to se de be ya nyame be ma yenkunimdie kakra na ode ama ya no ye be di so ye be faithful ye be nokrodifo ye be nokrodifo na no na be boa yen ama so how no ba antwen ama yanko wie se de David ede en ko wie yo ye be din kunim yo me da se pastor yo me da se interesting Uko chapter 20 now, very interesting. Between verses 4, you could see 6, you know. Now David, Nephilis and Falcon, and Prince 3 times, or see again, yet again. Only just 8 verses, but out of this, you know, you say Israel 4, and Nephilis and Falcon, and Prince 9 in total, at least. That is to say, na finan tokwa no face and forward tokwa air for David. Yeah. Inti enya wanwa si ye do 21 no. Afina David person who Israel for kwa ye do because he as a man of war no opeto or strategize it. Yes. No. But hona Bible no ka say bonsam de so no. It's say bonsam de tokwa no for David afina David eya David say so one proper military strategy be in place Israel man be din kugo but na ni refi say inkunimudi no die no na enye say Israel ho na edin na enye say David ni no ye man of war until otuminya victory no na enyankopon no inti yen so no ye de be fie na ye de hwa de fie ya edu ba bia na sikasem ya ye keka ho nsem ya edu ba bia na ekano and I say bills na ebobo from here left to right I just I say we are reaching there you pass here am parking fine o ti na parking fine ba for hana go planning kawa bills energy bills yes e kosoro ni be bia na fe na ekan e ya doso eye sa na ya ye o say
se one pe one kasa one for ahon de am pen hihye papa bi anto ho a anhwe wani magu ase sa na afi na yi wadwe afi se na enhyira ne ahoden e de adwuma ni na sanka nyame ho ne fi o tanka mense nyame se ewo mu se ka ne sa nyame e ba de na nso nyankopɔn hyira madwuma so mame ahoden boye ho ban na afi yentumi survive through this turbulent period na afi nkunimdie ba ye de be ma wo na mmom no a ne ye hwe ma kanso hwe ni mo de me kopa bosia bi mo e na nhwe me begu asi yo ne misike me de ose me de koma nyame kwa me fa bi mpachi because we share bills ni nyama e ba na akoya se afi ye depend on our own resources se na adisuane kan yes na ne ya ye se David no ne ye ya afom na adisua no twe adwen si so se Britain kromo ha opani bi obedi so Oliver Cromwell ana ne ma kokon o ka kire won say ma won suo na model one kai won for won tu Yakobon so o say put your trust in God my boys and keep your powder dry when you're ready for the war there but mon for ma hun to the Yakobon no san twia dwen ma enwuma yenua Thomas Dorsey so tro is say if we ever needed the Lord before we sure need him now. Emra ihe Yakobon pe ni. Challenges ne mu enyem ready but in me say ye mabo nsame deceive yen ehun say out of your own ahoden out of your own resources out of your own wisdom you betumi survival. Yen dane it ko ne ma Yakobon. Ono na be nyansa no. Ono be hira ye sikasem so. Ono be hira ye dwuma so aboho ban ama yen. Na senia e kane how we feel amane bone ni ama ye beba ni nyina efa no. Eye hu de banyame de befem be ma yini mu guase yo me da se pastor se wa cheche mu abusia for ye gusuara ye hwe okwanya ye befa so na ye timi atena se nya toto ye niam yie e wo mre a aye din mu no kwasem se yina ye guilty of abre bitimi so na wo de one kasa wo de ho to in fact how na challenges na ye too much to the point say we refi Yakobon krompo no wadwen ye wo se wo nyansa ene onimdie ene wayi bi betimi asoto o self out but go answer na eno krompo no kra sa ye west kra and you know yesu adisuan na fe ye hwe se ne ye betimi dia abobra wo nansan wi asimo ye trust ne hwe time to simplify no no so ye hwe bibi wo 2 Peter chapter 3 verse 3 to 12 no me kan 3 verse 3 to 5 no mahura kan 8 to 12 no na fe eno so ya hwe asama afutu sama Peter epese o ka kire yen wo hasenti se fa chorosam no na bi 2 Peter chapter 3 verse 3 no eba no say my dear friends this is now the second letter I have written to you in both letters. I have tried to arouse pure thoughts in your mind by reminding you of these things. I want you to remember the words that were spoken long ago by the holy prophets and the commands from the Lord and Savior which was given you by your apostles. First of all, you must understand that in these last days, some people will appear whose lives are controlled by their own lust. They will mock you and will ask, he promised to come, didn't he? Where is he? Our ancestors have already died, but everything is still the same as it was since the creation of the world. So we now count 8 to 12 now say, but do not forget one thing, my dear friends, there is no difference in the Lord's sight between one day and 1,000 years. To him, the two are the same. The Lord is not slow to do what he has promised, as some think. Instead, he is patient with you because he does not want anyone to be destroyed, but wants all to turn away from their sins. But the day of the Lord will come like a thief. On the day the heavens will disappear with a shrill noise. The heavenly bodies will burn up and be destroyed, and the earth with everything in it will vanish. Since all these things will be destroyed in this way, what kind of people should you be? Your life should be holy and dedicated to God. As you wait for the day of God and do your best to make it come soon, the day when the heavens will burn up and be destroyed, and the heavenly bodies will be melted by their heat. Amen. Amen.
afutu sambɛn ɛna Peter ɛde mayen wɔ ha sei sɛnea ɔka ɛkyerɛ wɔn a na wɔkyerɛ akɔma ɔmo sɛ ma ɔmo akɔnɔ ɛnhyɛ ɔmo so na mmerɛ bi ba ebinom bɛba abɛsere wɔn sɛ mwagye nkwa na mwatwɛn no fitititititi na ɔka sɛ wɔbɛba yɛ nananom nyinaa awukɔ nana kanso no mu awukɔ ɔmaayɛ moda so twɛn no ɛnya ade a adwenkwa bi efiri baabi ba na fo sa bom kɔkɔ hwɛ ɛna no ɛbɛyɛ te sɛ owifu a ɔba ofie ɔmmɔ kɔkɔ de obehu an sɛ mpofiri mu a na waba bɛfa wo enomu otu ɔmofo ɛwɔ saa ɛkwan yi so wohwɛ adusuan a yesuan ya emra ye din mu a afutu bɛn na office Peter ɔde mayen ɛwɔ ha sei you heard that say area Bismarck say afutu we no ɛyɛ ade a yehia ɛsan sɛ penifo kam sɛ emre wɔ hɔ na ewia yɛn na emre wia wɔ a when you betete wɔ no na afie betwam mfie menu abetwam na yɛn kristofo a yɛsi yɛhwɛ nyame anim kwan no saa na ɛyɛ ayo na ɛyɛ very interesting say Peter mmerɛ so a sɛ yɛn kakra yɛn bukura na mfie eyi 500 bi kura ba betwam nanso nyame kyerɛ no sɛ siasi yɛhwɛ nyame anim kwan a ɛwɔ nsunsuan so ɛwɔ sɛ ne yɛtena ɛne ɛbɔ yɛ abrabɔ na ɛno nti no woyɛ kristoni no wosonson ho ɛwɔ nneɛma bi mu na ewiasefo de wɔn hu ne saa ɛno nti no wɔn wadwen nyinaa yɛ sikapɛ ne ahonya ɛne anigyeɛ no wɔhwɛ wa nea wɔbɛka kyerɛ wo ne sɛ ɛne onyame a wotwɛn ne deɛ onyame yɛ ɔmada na ɛha so na danger no wɔ kakra ama yɛn sɛ yɛ kristofoɔ ne ba no yɛn twɛn ma nyame nhyira no mu ɛmma yɛn so ɛsiane sɛ yɛn mpɛ sɛ afoforɔ bɛsere yɛn sɛ sɛbio yɛ ahiafoɔ yɛni adan yɛni agyapadeɛ sei no yɛn nso yɛ tutu yɛn nneɛma sɛ wiasefoɔ yɛ priorities now no ɛyɛ sɛ yɛso yɛbɛnya sika yɛso yɛ priorities ne sɛ yɛbɛnya adan ɛnya adan kɛkɛ adan a 12 bedroom nso mi hɔ a na mu baako bi pɛ ne yɛbɛda so ho yɛso yɛpɛ sɛ yɛde ne si hɔ a amanfoɔ hu sɛ yes yɛso yɛde ne si hɔ yɛka atwa mu amanfoɔ hu sɛ yes yɛka na atwa mu na ɛno no na because of mmerɛ nti no ewia yɛn ɛma yɛn hu mmerɛ a yɛwɔ mu no na adesua no ɛma ate ase sɛ mmerɛ mu ɔden bɛba ada yɛsan sɛ si yɛba ewiase na wie yi a mmerɛ mu ɔden no na ɛbɛba no ɛwɔ sɛ ɛma yɛhwɛ yɛ priorities ɛyie ɔsɛ me yɛhu sɛ yɛbɛtoto mmerɛ ase ɛsan sɛ si ɛma yɛadwen kɔyɛ sɛ wiasefo yɛadwen a yɛka wɔ 2 Peter 3 sɛ yɛatwɛn a deɛ bɛsiesie ankasi dada no a na afei yɛ so no yɛtoto yɛn nneɛma a na afei ne yɛtoto yɛn nneɛma sɛ wiasefoɔ na afei no sisi a yɛto yɛn anim a yɛni kɔsi yɛ bank account so yɛto yɛn ni a yɛni kɔsi yɛ dan so yɛto yɛn ni a yɛni kɔsi adwuma koraa yɛyɛ no yɛadwen mu koraa no ɛnte sɛ yɛafɛfoɔ deɛ bi so ho na afei na ɛno no ɛwia yɛn na ɛyɛ ayɛ sɛ mmerɛ ɛnyɛ hwee ma yɛn bio nanso na Nyankopɔn ma yɛate ase sɛ ɛnyɛ mmerɛ ni a this is not the time a yɛbɛtoto mmerɛ ase ɛsiane sɛ ɛnneɛma ɛmbɛyɛ papa ɛmma yɛn ɛmumu ɛdin mu na ɛba ɛno no ɛyɛ nsɛnahɔ ma yɛn anaasɛ ɛyɛ akwankyerɛ ma yɛn sɛ yɛn tutu yɛn nneɛma yie nyame hyira yɛn a yɛda n'ase kakra bi ɔde ama yɛn no so no yɛda n'ase na mmom ma ɛnyɛ akwanya ama yɛn sɛ yɛde bɛprepare agyapadeɛ ɛsiane sɛ yɛyɛ saa ne yɛ ma mmerɛ awia yɛn na yɛnte nyame ba no ɔmaayɛ no ase nyame ba no ba ne nkyerɛ sɛ ɛyɛ akwanya ma yɛn sɛ ɛfa nkɔpere agyapadeɛ mmom no ɛyɛ akwanya ma yɛn sɛ nea yɛwɔ kakra no yɛde bɛboa ma asɛmpaka no akɔ soɔ na yɛn ankasa so no yɛasɛ Nyankopɔn no aboa yɛn ma yɛni asɔ nea yɛwɔ no
ɛno nti na nyankopɔn emre anase nyame kya wache no ɛwɔ hɔ ɛnyɛ sɛ wache sans opese me no mienu ye kopriska foforo bi bɛka de ɛwɔ opese ye ni da hɔ ne hu sɛ emre no ye emre a ye be use no wisely yɛn nua panyin Peter ɛkyerɛ sɛ Awurade ba na sɛ ɔba asase so ɔbɛsɛe biribi a ɛwɔ asase yi mu na ɔtwerɛfoɔ no mani gye deɛ ɔka ɔse sɛ Awurade bɛfa yɛ akɔ heaven a ɛnyɛ sɛ ebi a ɔde removal ban ɛba asase so na wapake nneɛma nyinaa wo kaa ne obi biara kɔ nti ɔdɔfoɔ sɛ ɔdwen ho a ɛyɛ deep thought na wɔka yɛwɔ mmerɛ a mu den nanso the issue say ye mo bebre no ye ma problem no ye more by say ye ma life ye very complex for yen me na wo ye some years ago say ka ye nyane na now na waka say mobile phone ayira obe confused because mobile kora woni bi the whole concept of a phone and say what be a call. It doesn't matter whether a iPhone 14 Pro Max and a young phone and so we talk car. The main purpose of a car is say do be move from one place to another point and say a mal problem and non additional chere say Awurade Yesu Kristo ba na oba niema ye pre akwai we nyina obesai niema ni nyina ye mfa nkɔ heaven enti yen simplify your life. That's right. You were Japadia bia yen save our heaven account no. You nipa bebre so omunya visa wa Ghana no mo babrechra. The omo ye ne say osi o me to Afri Ghana. Ti niema e wa Ghana nyina bo so started ton. Why? Because onim say o ko baby papa bi on hodo niema no ngu Ghana. Na adenti na Christopher na say Yesu Kristo say o ba be fire ko. Obe say bibia rather say be save to our bank account or heaven or rather ye serious near holding niema and a more pressure and no na O2 against us subano. Great. But I say there okay, madam for you only there your friend say obenya visa ye nyamfa man no started in near meche and an instance aka visa no afi ne man so ade acha wi great madam as say my church musa and yen simplify ye nema and one thing too about this nyankopon acha wombai say nipa so yen transit forever we have 70, 80, 90 now grandpa so won and kasa be foul and addition chair say usawu no enya fa ope any such an it is like 1 second when you better no a judgment and one kasa such no say 1,000 years will say whatever the day now will be no and the day now be 2 and it's like a second it doesn't when say what the minomuacha na say so you're very careful because and they obi wo hwa se basku ya wo chi kro ontie nwie na nyankopon atonsa afre no ana se obi wo hwa nhyehyɛ a waye no na wotwe mu nhyehyɛ a waye no na wotwe no enkɔ awie nto no so that say satan no nyankopon tam ya wo kan ato no there is no second chance bi won a wo beti wani no na say judgment no na we face until we have to be very careful bo moki say wache what the trouble krompo na eba ankaba this the uba krompo na eba ankaba this the nkombedrie so we say nipa probationary period that will better no that will be the end of your probation and ntotia na ya ye ne ye medam asepa na fe ye ntoa so na ye nhwe niema a ehuhia kese para no broni beka say priorities no ye nhwe eno so ye beka bibi akenkan se mi na fi mama Matthew for afa akenkan se no ba ko Matthew chapter 6 verse 24 or say na ba kon so ye behwe 1 John 2:15 to 17 Matthew 6:24 no or say asema okano ho no or say no one can be a slave of two masters. He will hate one and love the other. He will be loyal to one and despise the other. You cannot serve both God and money. Amen. And as I call John chapter 1 1 John 2:15 on so or say love not the world, neither the things that are in the world. If any man loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes,
and the pride of life is not of the Father, but of this world. And the world passeth away, and the lust thereof, but he that does the will of God abideth forever. Amen. Amen. Afutu sambeng ena John ena Matthew ade mayen ewo ha se yentimi nsom ewura no mu mienu obedo baako asene baako. John nso ede mayen se mayen no wiase ene emu aniema sanse wona wodo wiase no won akoma ebo wiase won akoma enno onyankopon. Afutu sambeng ena ibetimi asua afri ewo adesua ya yesua mu. And I can cancel now. Oh, kind free Matthew 6:24 no. A train ya dream esi bia yedi ya niema yedi ya kumasi so. Yentimi nka say yesum nyame ni asa asum wiase. There's no middle way. Okay. Ada say yebesum niema e wo wiase. Ana say yebesum nyame. Nyame en chere yen say de yedi ka aka ne adisua repeat itself. Ni say ajapade ne ahonya ahode a ode maye no eyem fom so. Na mom say ye devote ye time nyina say ye de pa japade na ye neglect onyame a na say ye yi onyame si nkyanya na ye yem fom so. Say your friend say ye ho say ye Christopher say ye sum nyame a e wo say ye sum nyame. Say ye sum enema e wa wiase so a e wo say ye sum. Yentimi nka say ye na baako e wo nyame side na baako so e wo wiase. Yesa wo say nyesa na wo hwehwe. Nti yentimi nsum awura no mienu. So wo pe niema ana say wo sum nyame. Okay. So wo sum obonsam ana say wo sum onyame. Sir. Also you choose mu baako. Yeah. Enam ajapade a ye penti no yetimi etwetwetwa ye nuanom na ntini eye noma bi a eni onyame hyehye dai ebo ebra. Sir. Nti wasisi ye do wiase ni mu niema na se nyankopon do no eni emu. Yeah. Enu nti na wasa yetimi eye careful ne set your priorities. That's right. That's right. That's right. Person me sum nyame na Kristo aka kire se yenhwehwe osoro ajapade na ansa sana ewiase de no ono abedan odi beka ye ho. Yes. But ya ne ya ten no the other way round yenhwehwe ewiase ajapade no na me wia me de me ho ama awurade Amanya sa na so bia obawie no na ho a odi be ma onyame no na mre no anya den anso. Yeah. Anase ye koba yi esi ye sum nyame de enso yakoma edi enoma bebre achi ebi ameti ason dem enso madwuma na madwen ho. Yes. Me dwene se de ye be pontam a makoma adwuma na se me suma awura no mienu me fa total commitment no eni ho ema Kristo. Yes. Enti no wase ye hwe ni yie sika nyame de amaye na eye good na sika no ye sum sika no ana se ye sum nyame. Yes. E de ye onyame adwuma so to da bia onyame amaye sika empo kom de ye se ye beto aduane adi no ye parisika no sa se ye de ko ye japade. Yes. Emre bi atwam na mo ma bi so me modin na awura bi wu ya sa awura ina o ye japade wo Ghana abrosan. Yeah. Usi abrosan ti obon ho modin o ye adwuma kama na so enam se obehwe no hu yie na watua heating bill no wantua nti no da wom all the blanket kata no sa in the end no pneumonia ne kun no na bronsan no a usi wo Ghana no. Yeah. Anything Yankopon so ye nipa no ye nipadua no eye na sonda nti wo se ye hwe so yie nti me pesika na e be duru ba bi no na e de akoye dai anwie ye yie nti yamfi ya ho nto onyame so wonna nyame se yamfi ya koma nyina ya adwen nyina ene ya kra nyina nso awurade. Yes ye ne sa de aka ni nyina no wo de beka ya yo no commitment a was all share free as stewards. Yo me da say elder pastor me da say say me dey build on elder de so just briefly John no twi adwen si the danger of nyayehu. Yes, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the lust of life.
if we are presenting yama bebre my money na my attraction say oh say oh nipa isi da nipa iba abrochi ono esi dan say me so me ho ansi say a amafo bebu me say bi o me sansani yeah to the last of the eyes, the last of the flesh. I say, nya bonsam ma nyama flashy eni so. Na eno na fi ne ewia ya dwen efi se ye de ho be ma Nyankopon. Na fi ne akoma no mom ye de ma ewiase. Na Nyankopon ka je wo wo de wa akoma be ma ewiase no. Na che say eja no do no enimu. But the danger they try to guys say sa away nyina ekotwa wie the pride of life. Their hand tiny jesem ne brain. Why? Because what we have is what we see in our eyes. Yes. Now we're there me see bini we fear me wo ebini wo sika me wo ebini siuti unim ne bo. Na fear no na operate no na control ya adwen. That's right. Instead of seeing Nyankopon honhom ebema ebetena me ya ahobrase odwo ne odo no enu no ni yemu. Na say ekoba say a hand tiny dwe na control your life na effectively no eno na e Nyankopon na Nyankopon ye Nyankopon biom nti o say ya hwe yi say ye ma san ne ma we no enwia yen Nyankopon concern na ye no say all ma san ne ma we nti Yesu kan no untumi nsum ewranu mi no nti o say ye hwe yi say the ye power fa say ye power nyame amoma ye power no ye power ewiase ne na fefe so a ye power ne ye ngie ni by name the consequences. Oh, great. Madam was yen hwe ne di awie na fe yen fan sorry yen dusia no so sisia no was say yentimi ento na yentimi enton fa say ofa achosem na bie Revelation chapter 13 for 11 to 17 by me kind 16 and 17 no na afe yakasa Revelation chapter 13 16 17 no say the beast forced all the people, small and great, rich and poor, slave and free, to have a mark placed on their right hands, on their foreheads. No one could buy or sell without having this mark. This is the beast's name, or the number that stands for the name. Me the battery has say the next one no wa wonyansa no monkan na boana gina de no nsiansiansia 666 ewo honom no but lesson nankasa na maye enko discuss 666 because I know so your subject on its own but I has say no we ye adebia na Daniel in Daniel chapter 1 Daniel chamfoni bi de kire answer na Yesu Kristo ebeba na eniema ehu a ebesi ebema onipa akọ ahohiahia mu kese ena Revelation John nso ebe kire mu ewo ha se emre no bi krampo ebeba onipa anyeden wuntimi nto ena wuntimi enton o hwe sese bibia business bibia ye bi akwakoye buying and selling na make I say how are we going to live so what share senior oma describe ya not just because time Daniel can say any time John can say emre mo din pa abawo but the more din pa beba yeah how are we going to cope yeah many are smart that say o share senior revelation e kire say bedroom rebia wuntmonto na wuntmonton niam ye holding nyina no once the money to maintain them no it involves some element of transaction. That's right. So iPhone 14 Pro Max so we will link it to we or subscriber na month be a way to so we flash car so tofu ogum so tria road tax anyway niama wo hodo ni nyina no it involves some element of transaction na say we rare everything eshesani manum ne drew state a wuntimunya transactional how are you going to survive? That's right. Omoye social we say experiment be to find out how people are so addicted to their phone. Near my Yajiji Binum phone 1 day pay. Now 1 day no, it was like torture for some people. They are so much attached to their phone, say, or then you na be on them biano, the phone eshan in chain. Now additional chere say a bedroom rebia that situation beba. Yeah. And some rea in ruhono frase detach yourself from
nneɛma no a wɔakwae no have a proper perspective about wealth any money ne acquisition nyame de ama wo nyinaa hu sɛ onyame de ama wo ɛyɛ onyame na ɛyɛ ne dea no ɔde ama wo sɛ manage kɛkɛ start detaching yourself ɛnyɛ saa ɛduru that time na ɛyɛ a point a you choose between sɛ wobɛsom nyame anaasɛ wobɛsom nneɛma no na sɛ wonyɛ detach a then we are so much attachment to nneɛma no ɛbɛma wahwere okra na adusua no ɛkyerɛ ma a practical example ɔsɛ the practical way paa onyankopɔn fa so ɛde boy ma yɛ detach yɛ ho free all the material acquisition no ɛyɛ the Titan principle no ɔde baeɛ no adusua no free lesson 1 ne nyinaa no ayɛ clear sɛ God want our attention. No one say baby our heart wo pa any baby our japade wo. And he touch on those areas through say faithfully return it tight yene dear mano. And it's all return here. Then he captures your attention and start to teach you principles in the Bible. In mra edin edru ha ubi to mastande. Into your for the additional training and say ntimo fa ye ho nto ye niema nyame de ama ye so ema ye nya nkwagye ye mra ese start na ye tie ye ho free niema nyame de ama ye no na ye de ye ho to nyame so mo fi se nya sa edru sa mre na wo niema nti wo behwere wo nkwa great me da say anije kese ne adesua ba akwa menya free se emre mu odin be ba na fe yentimi ntone enton nze emre bia no ye dwene sa asemi ho a na akoye sikasem na adesua no etwen ya dwen si se minomienu ye mere ene ye skills ye wo ye talent ye wo no ene so ye ton okopadwuma you are selling your skills and your talent that's right na employer no so abai vice versa but emre mu odin no ebeduru ho no ye skills a ye nya ni nyina no yenye obi ama no nto na obi aso nto ze na mere no se yehwe ye mpo yasafu yimu a there's a trend which is going on ze mere bi atwam no so wo hwe asafu no mu a na adesua akona nim no na nipa bebre no na nya nipa bebre kwanse obi be kwa adesua mu a na okodi sofo na teacher na mere no de abanse obi timi bo PhD be enso otwe aye abodini na so onyame adwuma no a wose ye de no edi kane no eduru ba bia ya na ye onyame asinchen empo asafu mu etimi ho aye ho wo ye abodini ho na simasi wo yesi na so opese o kire nse emre bi beduru a sa no ma no we can not sell them emre mu odin no eno nkire se ni se esua de ni se ye bo abodiri na emu yen set your priorities no right na onyankopon ni ye na bibia ye no yatimi aye ni ye se de be ya amre mu odin no mu be ye de biem no se duru ho a yatimi anya enkwaje ye wawurade anim sa amre bi no mo ho a omo fa sa situation e wa akro amai ahodo so na mo mu gidie nti obi wa body no na so adwuma kora yesi ya ma obi kwahu nti wase yehwe ni ye yo me da say pastor finally me the metanene kakra another positive aspect of the buying and selling Tony saying nyame ma encourage man pese me de ma yina ne say sisie na kota yina yesua se de yebetu yegidie mu yese de yebetumi manage finances me hu ne say at the moment ye to sa addition any who akwankyere nyina afi Nyankopon ho we are buying them from God ebedu bia wona wo serious see a won fanya hwe no wo be pese wo ba beto afi ho isan say mre mo odin ba yes won wo be pese nia yenya yetumi standing wo ba be pese wo beto bie but some mre no yenya ntumi nton ma won that's right in I want to me nton that's right why because the nyame dia ma ye no for yen kwa experience bi na dia nya eno nti dia me hye nyina nkwa ni se ni nyame kire ni nyina moma yensom yie ni ehu ni se ni nyame ididwa ba ye to at the moment na da bi beba eho ye beba yen faso etumi ama ye gina emra adin mu
one award the other side no wo be pese oba beto ba wo nya ba yen ne be nkunimdifo yo amen pastor me da se wa wie no sa ade amaye abuja for meda monso asese mone yen aye sa adusua yi ne toso do back on yede abroad next week ne de toso do me no nso ade ebe toa muso mamemfasa akonya na femen na me technical producers no ase ankesel onana ochinchim ye video no ede my ankata kwadwo yafe amunyina eboa ma sa dwumaje yi omususo mfidie no mu eboa ma etimide sa dwumaje ede ebremo eda omase pa yeda sende yede de toso dumie no nso ede ebebro katwani na mema dog inshaso emakra na mema me mompae yero yesu yadawase ewo honsama ba ye nchen wachre kwan a wopese ye faso etena ewo mra modin mu wosi de dikan no ese de ho to so ese ye hu se wona wafre de adwuma hye yansa se de ho to so ni ye tie de wopese kwan wopese ye manage niam a de hye yansa ane mra modin kra no ye be ye nkonimdifo the esre bebre ni say mayen independent on you rather than niema odi amaye and mayen fire hun to sika odi amaye nimdia odi amaye material friends odi amaye na mom ye hu se bibia efri won chen na wo ana hodin free won chen na se yes adia sene adisua na kire no emre modin kra no ye be ye nkonimdifo ye dawase bebre efisi bisa we e wo doba yesudimo amen amen